nipa etirimu esuma no kwamoma yenka se de ho behia se awofo wote wo fie che adwuma wo ye no bomodin nenya ebre efahwa wo ba wo because untimi mfa wo wre enhye ye nipa dasani mu se oye nani enu ntinu wo gya wo ba de amano se wonye de wonhwe akwada no de because yawo a wo fam a wo de wo akwada nipa no enya de se wo fa sa yawo no emu sa emu entasutie ne de keka wo no wono wanfa sa titi ni mu enu nti se wo hwa akwada no krampo na wonim sa yawo no aye de tete akwada yetimi de krokro akwada niti kwan bia na wo mo treati enkwada abusuafo video bi amani ababa beboso no esewani ensese ye kan de echo se caretaker ye na se ye beka ne se nani wo mo ehwe enkwada wo no de we designing the place onom as a nursery place achese waje enkwada wo hwe wo mo se ye wo daycare bi wo honom achese wo hwe enkwada wo bi wo honom o se from 3 months going from 4 months going wo de wo ba na 4 months fa no ebra obehwe no ade amam achese maami yi enkwada wo honum na chese akwada ba kwa wo no edru bre wo se wo kokoma no aduane na abusuafo so do de aduane yi epuepu akwada yi chichira akwada 11-month old baby 11-month old baby achichira akwada yi de nsa kwa nachi ede aduane etu akwada ya no edi si na no akopem se chese aduane no ebesa enam so ama chese akwada yi afemu ahwere ne kra enkwa areho na asefempa no ehu behia se awofo ye bema ye ni ada ho ne wo mo ayede ye ma ehwe wo mo nsa na ebusuafo mo yinkɔhwe video no embra ne ba ye beto na ebusuafo se de mo amukoko hu ye maami se de wo ye akwada na chese enya akwada we enko an na bia wotete ne sa anase wo ye den wo ye no ayakayaka de esei because wo hwe abaya ba ko na abaya ba ko da form one ba ko so da baby court mu ana chese onu so ehurihuri anase wo kasa wo hono ma wodi na agro a chese ba ko ana chese onu no eti na konwa eso de chese wonu emum ena na ebre aso wo ma na aduane a wode no efa sa atiti mu amene wo ekasa dia akwada yi 11-month old baby no watwa nananom ewo ensiedo a enya de se wote atiasefo asasusu ebim na no na video no beto abonti dodo na ekasa sa de we eta ekoso ade a chese ye hu no abre ne abre bi ehu behia se yes se awofo no ebehwe no mate wo mani de ahwe ma because se de wo obehwe oba no enya sa na wo bi ebehwe no de ama wo because nipa na wo de wo ba no ehwe ne nsa no unima adwen anase tirimu pam ewo ne ni tirimu anase wo no ne botaye nte wo de baba di dwuma no ebia ne yasoma no wo ba wo mission bia wo ba ye anase wo execution plan bia wo ye den wo ba execute enu ti no wo ja wo ba no de ahye ne nsa no wunnim de wo ye de wo dwen de efa enkwada no nti ye behwe na awofo no mfa won no wo busy schedules no make time say wo ba no den a wo behwe no nya de se wo betimi atena honom ahwe akwada the whole day ba wo nipa wo ba no ehye wo bi ensa as a caretaker na se asenania make sure se nipa na wode ne ehye ne nsan wo ye nipa papa anya sa de adane da ye ma no won be kwakwa akoto nipa bonefo ensem se ya amache se obra wo bra ye de nyinsen no afe na akwa ye kwa na ebusuafo wo hwe se de ekoso wenye de kan ya sensem we ekoso na wenye de tosumienu ekoso na ede ne ebetimi aye ede asisa ne o ma we sei ano ekwan waje nkyere no fabra ebebetu edwa ewotuma GH ye comment section na like videos na share all the social media platform eso midin ede equia sikapa dasene yebesane di ehia ebi makramo.